Na me come ni me so me nyini. Sunday and we are penny on film, we are penny or over sign with you. Hey, me sign. I was if we have no tree to a penny. I feel yes, your company for mobile sign book of condolence. Your company for between train. Now pay. I mean, pain. Now, Crazan, I know the pay bedroom. Now, no, the pay bedroom and sweat. Oh, Chroma said. None the crowd is all patches. For daily graphic initiative. Yeah, money chip. Patches or patches on phone for my lawyers. We have some training Uchi pay on Fapay. Now, pay a ton is saying. O lawyer nankasa kraso no wankasa ye defend them wa here na ton no kwaku daily graphic mo meje ko top in box brem ma me beje ko top bra bra na se so to kroma dodo yesrew chibreak ya va daily graphic the bokrata fancy na sije somehow daily graphic we ani mu a wodi fonyi bia ba betoa ai fonyi no ka sa paki ewo kwanchen sai ya eja no yesi accident de banya gro kumase enkran kwantempon so wo beduru na ne track kago akese na apakesi kwan won saa sije efonyine no double parking ebisi benkum ebisi nifa ena kwan na afia te se wo ba num kwakwa hunu ayi sonny dom ayi atimota ho saa area ho no edru Friday and ayi ABC ho no ekwan no wo ekwan no ja abeka say trucks na wo afa containers na wo de kokoma sin ya ka kiro mo say wo parking we ene ho saso sa na kwan na unima de ha adwene pa eno ha adwene ba me ade ha me pa ya achimota old station ho no abidiefuo no de ho ada ne car park no wo mo fa kwan no na trotro so afa na traffic nkwa kwan no inner lane ni pe traffic nkwa open tema ko ba bia na eno so akoda na ntwense no edi bezu ban kurania make it na kwaku ayi new station what the hotetete o eda o new say achimota new station one na ye no eda hotetete enti ana daily graphic nsem bi kan we ho no de aba won saka no akenkan bi ene anopay the chronicle the Obokratan so edia wodenam ni ono so wase kanema mpane JJ Rollins namu baby ebesie no eno kran so say eho akoda na ntwensene ebinom se enkosie no ni krom eye kope ewo keta ene binom so se o woman no ahyeda bamusieye ede ama amampanimfo ya obedi woman so pen asumdwe park enti ho ene mfa no nkro enti eno so afei ene ye twene tan ne yehunu ba bia opani yebesie no ena wode ababiem se Akufo-Addo graduates no say kumi free SHS for no first batch wo na kotro wasin sohwe na anoyin na ye kire say enkwada na yade yeso wo abubu marking scheme no papa na anopay chronicle ono na sem ode ba ye kase pa edanimu ase ba na headline no wo se NDC for nya chompani nya chompa na TNDC amanyoko mu sei wo se nanu ya na kanema mpani JJ Rollins ye piane si nchen na ye se amanyoko no kwa fedi wonye fanda biem na obi atumi ka de opeche na fedi na yie NDC fo atie simu no ne Ghana bai ede eho ato ayire mo ho na no na chronicle ebo mane no pese we se ye ntu de se eye enhwehwe animu ene nya atwomo na eye de asema anopen chronicle edebaye no na wuko page 14 kratafa tosu edu enan owura ebokwansa na atwere wose nokreni Jerry Rollins na wonye sentidie na enso so ne dwumadi ahodo bebre no ade a oman no bekoso akai ne de bia the chronicle yango yanim ya de daily guide the Obokrata na de toaso na daily guide enso senior high school for no graduate no wonsem aba the Obokrata no ka anase wonya bia betua kenkan wo de na do ne nkwada ne bi efonyina omutwa na na do hwe na African wear chese nkwada no ma check kama pa no mutwa mfonyina wo de aba beto a wase Akufo-Addo senior high school graduates score high
ene ho nsem e wa ha na re anso a yesi chaos CNDC amanyoko nim basabasa mentem ho ase CNDC amanyoko nim e de ba asem na aba yeso mampanyin dada ba bi besie ne na akoda na ntwensini a chese ebi musi yefa kwani krom ebi musi ezie ne nkran we de nam benkum we de nam nifa ene da obokrata no wonsaka delegate na fi wakenke bi na ha ene wasi jeje book of condolence ene ye bia to se dagwa wo bia ko no akwatro ne de se de mpanyufo de atodwa eda bia ne mpanyufo mo beko eda bia ne mpanyufo mo beko eda bia ne mpanyufo mo beko nti eduru wo so a no akwa akwatro menu mienu de ko moti kangwa wasem maza yeda ya wada eti eduru ho a ye beko akwatro na wa so we be ma ai nuru so abeko de ye ho te sa atwea now they ne ko so kwa go tru ena me ne mahama na ko ontumi nkanjem se o ma mi ni mechi we daily guide the workrata say unipedipa de me ya no me ya nkasa me nipa enti ontumi nkanjem so o ma mi ni mechi wo san na masan eseje me ntroso GT Ghanaian Times ni twato GT Ghanaian Times anopay wase Ghana mampeni Nana Dankwa Akufo-Addo ene kase wase kane mampeni JJ Rawlings ade ba kon yebetumi dia kan no se UDS University Development Studies o chese enamne nsaso ne baaye enti aba ne se ye ne won kate asefo wo biemu ke tabiri ne din de toso a enka eno no enye bad idea kra na nka da bia no Ghana ne din no eguso ne da ya no na ye bosa na esan se free SHS enkwada no de no ye di ka bobo so nti ho me nkobiem ena wose oman no enam asoye hwe yatena ya ho ne die wo nsem so Ministry of Sanitation so ena wasan de third nationwide disinfection asan ababiem COVID-19 ogusuwa na wotu nnuro ne epeten ebeko suku ademu ebeko edwahoduo mu sebe ya ebetumi de epia yade no etiko na enkramantema posifo nso ene wo ka wo ho soup ni bi ewo eye enkran ena wo chese nipa aduanan a wo suspect se wo mo eye criminals ena ya chechechire wo mo a sabre wo behwe na wasonsonso no mo ebo nko adu ebe yie no na wo mo ya na echi wo mo ewo soup nsa na yenya binum ede ko adu bo mo de ye de binum gina court bo mo ko adu de na wo se kane mampani JJ Rawlings a wo free mu no senka yebubu enade a Nyankopon ya adom nka ye wada we ye bayi na wotwe nanso abusua no ene eyire ne ma no de enkrata pia bonte se na wotwe da bia nyi ho a ye bedi ewo omaimu enti anopai Ghanaian Times ono so ne nsema wode nam ebi ena mabobo so no CJ so se ni twato wode ya CJ ye ko na ye ko no asamba akopɛ ena mesre se Ghana na ye ba akopɛ eno an ye wo Ghana bia ni ba bia biom ena Awurade adom upe aman pa sumdwe wo so Ghana ye ka ho enye fe said the Ghana ni fantini wotimi kware kroboni en agbeni wotimi ware asantini we chese ya ware kama na ye tia sumdwem sa sumdwe ne mo ho ban CJ emaye ma batowo enkofa basabasa ma esanse ye kan ye kento kwasi azesi a CJ ne ye ko French what the French oui what the reason are there police watch what I say it no ya mo ya sumdwe ho ban ye nto ya ba de obedun kunim de obedun kugu ni nyina ye Ghana nkunim die ye ntra ba bia sumdwe mu na CJ me so me dia me di jana makro ni kana mampani free mu na ye bobo ne voices ne nsem a waka ka bia na baby de o kan ye ne se ye ntumi nya justice e wa bra enokredie ama na eno so de gise wo se wo mpese obeti asama se ansa no wa ye wadwen asam na wo kan nanim se baby bia tenteni ebepie na gise nokure bia nso we se baby no ye yipie enti oman na yetim no efrim pani so beka nkwada so ye ma nokuredie eni ye anim yenka nokura it doesn't matter se nipa no wo yobusuani o so ye denyo se boni no obeya makwan ne yentwe na so
deɛ besi bia no yɛma nokredie enedi enokredie ni yenim fe sɛ nokredie ba mo sɛ akoma yɛ dɛn ɛtɔ yɛm deɛ ɔsatentene no yɛdi ma no a akoma tɔ yɛm ɛma ewie kyira na abon sɛ afei yawdie bi ɛwɔ nipa no no na oyi ato agu ne yɛ nyinaa yɛkɔ yɛnim deɛ yɛma yɛde National Reconciliation Commission ɛba yɛ nanka ne fapema no enso ewie kyire no yɛhunu ba bia no kore kokosi yɛ na yawdie no da so wɔ nkrofo mu ana ɛde abapim ne yɛ ɛnɛ afei na ɛyɛ kutuwa champon ne bayi ɔno nso a blast ɔno nso atututu bi ɛde agum no enti yɛhwɛ na yɛni nokora ma yɛ ho ɛse wɔ man na no ɛbetumi aboa ma ɛmfuntuo na yɛpɛ no abantem makrawo obidum bie kwakwa dukumi na na kuya champoma asafo adu ene de bonkrata na poso Adom 106.3